Badwam Jumedie no eso yeda se papa pa shanon so se Franco Trading Enterprise phones papa fie ene ho phone bia wo pe no oboremu wo Franco a ubenya bi say Nokia say Samsung say iPhone smart TVs nso wo mo bi ye Franco air condition no ankasa nso ho kwaje wo de sisi ye chest freezers and refrigerators washing machines microwave and a blender CCTV cameras nso ododo no wo Franco Trading Enterprise Shumike na kwaju de sisi afabo hubai Fre Franco 0246 422338 0246 422338 and 0555 939311 0555 939311 now on the Franco Trading Enterprise edi enkomo anope ye benade babiemo yenya Givers Herbal Center ewa ha enu ahodo omo ene ne ye wodi padua no mu no owa hinso agenedwa odetwaso be me ne mo ache Severe bibia aboko yes Adom Adom bayintio yo enti said the sister fia kano Givers ye ba behwe na ya bonkomo ade afakwan e be faso ne ni padua nso ye benya mu ahoɔdene na adwuma bi e de ahye nsase ye ne yetimi aye na bibia ye kama enti ma menhya ase mfam free Giver GC mixture any capsules no say net we na mixture no we ne de anyasam ketwa ni mi no ye numbom na no kwasam ne say amanfo de edi ho adanse no wo so onkopa bi nto ya ene enu nti na infection adan etel so no dem be say ote ase ne say edumre bi awo ho a wo fele say ho kekaw nipadua no enkekae bitimi ba enye emu o honam ani timi kekaw betimi atiti ho saa na oye ho hwe a enye yie infection timi de saa de ne bawo eti amen tena sidin na enye te se enye hwe na ebi obi onu motumi nuwa nsuo hie tutututu no hwe egu ne ho ne ade wankasa cells na wo nipadua no emuo no na wokunkum no na wanhwe ebedumre bie no wontimi emfa nipadua no enye hwe na ebeye wirikyire eba besai ama oho akyerew na ya mmea hodo aya na enkekae no taawo no eye bia wo down no o lower body no onse nipadua ne mu akyemie no esoro de ene ase de nti ase de no ena most times o hu nkekae no ana eba bebra na is infection ena wo yenya me ya na dume bi amenji ndi bebre se mpamu agudie nko ana ma infection ne ba eno wo ho etimi ba pa na ba bi aya na ejeje ana na ene wo ho ewo kra de doso krampo sanse obi ono ma sabi oni boyfriend oni girlfriend ezo na infection tete no na obi nso wa ne de ne betena ne so no wa mpaduro papa anom amentu ase edi candidates si ya sabe mpreduasa ema ye nuanom ma nim bi bonse otewa ne nsuo nam ne sere ho anase ne nan ho na eyenyan enye nika kora mesre wa eba ne sa na je infection en wanya mentena onfa ni agro emfa sika no nto ne mantade ndura ho abra wo nipadua no mo wo sa ohaw no ewo mu eba ne sa akope give us GC mixture ene ne capsules na tonom yenum ni mienu nyina bom yeton ewo drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia edumre bia wasebetimi akeka asa oba se de medical kan obi okrampa oyi ne ba so ana ne be ma ne so ane ha ne ne he mu aiza ne sere ntemo e wotimi keka na edumre bi ko o repo a wotitin onom na ade bia yete se eho a na epurugu eye infection memfa ni agro wotena ho na ode yese wo ebekọ a woni beba ho so no na asel ebetetew ama ekunukura bi a wunya bi be ma bi ba wo nche ne sesebe okọ no wote nkabone a nya de so obeba bi mema na aba no ezi omo na mom do omo hini se ya tetewiem hwenhwenhwen saa ena omo edenam ti se obafie na saa problem ni bi oba nsa akoda bi 18 years bi no waju ukuna aboso bra bi a wo no wahyehye ho se nko obewa awo no na akoda bi agye no wafikyire ho na wode ne namba bi na oye niam eba ne saa ebe ha dwene na isa 7 preduas wa bra toagu ko drugstore pharmacy shop ne chemical shop ko to aduro we mienu ebom ye frɛ no eye Giver GC mixture ene ne capsules eboa opa ebesiesio atu infection ni nyina ase ede akwa ama edumre bi a wo dwonso a emmayie dwonso ne bank tenkete eba ko eye problem dumre bi nso abema abanyinyim wanim sansan watimi adwonso mo nyina mu tu kwan o yeduru ba bi a na yesi obi ansi no nkodwonso a wo de osi a woni nam ka ne ho a baate twen se wo be ye wada na dwonso na no abo ansa aba nso dwonso no nsu a wo no me ani nuane a wodi ye no eduru mre a wo sa enu be firi nipadua nu akọ
enso wanya eye prostate na say infection no aba betena wo so nti no e kame akọ se kwan no adwonso no befa mu no prostate no atimi anyina ye kese ama abe block kwan no etinya de se odwonso a eyeye enti na adwonso kakra bi a na adwonso de kakra bi na adwonso de kakra bi na adwonso de nka se kwan no mu da hop na adwonso ne famu no wo de no entimi nya ne saa Mr. Okope give us GC capsules ene Mr. ni bitonum say na ni mienu nyina ate e mema ni bi onso asabe omo be mana no ahonhon abobo apo eye problem bon say ya na otimi dwi ho a na se won fa nto okura mpa mu ntiti mu eye problem kase pa aduma bi an Johnson kura nso emaye Mr. Okope give us GC capsules ene Mr. na tonom ye num ni mienu nyina bom say na te enti Mr. wa woto ano afra yen 0543 222470 0543 222470 ya ton drugstore ni pharmacy shop ni chemical shop bia wo mo nso atasha nylon tade ene dwopo panties na ye nylon no emema no ane supporter papa wonto bi nhye ade bi da no na ye nylon no akoto ahye bra sister etime boa ma infection etina wo so che eti cotton tade ne de wo sha eboa ema mfama fa ho nanso obi wo a saa ne na na wo enye hwe wo de esi na to so eti infection bi wo mu a ebekum ni nyina e de ama ko aduro so kone koto saa ye nuro no ebinya aduro so na wo kro wo ko drugstore ni pharmacy shop wa benya bi ato na we nso krampo boa ema sebe ema no mo ye secondary virgin obi wa wase kwan no so a wono mu a ebetimi asiesi o kama pa na we nso ye nuro ba ko no nso wodwa nso tontom da ho we no ekunditia malaria typhoid fever jaundice ene yade bia etete wo nipadua no mu amada bia no aye boho wontimi nya ahoden emfa enya adwuma menstrual cramps nso ubisa sister fia ema ni bibre pa wonde woye ayi adwuma ye binti no onim nsam american wote ase menstrual cramps ne ye yade bia enhyeda emonto nso mani bi de ba womo de ende wotena fie kura ntena banza kura aduan ko ntimi noa na bra wanya bi adi wono akọ ntimi nkwadwuma na obre sanse bosom yaso wo se mogya no besene kono wono ni mogya no abobo apapo enti ntimi mayie na eba nkakra na yasi edwa no eba ne sa wonum give us about Mr. Drabia eba boa na ni mogya ni nyina esanse enuro ni nuaba ye de ye no akutukankan wom yenim se akutukankan so ena ni mogya enti eba boa na ni mogya ni nyina ba besena ko eni dani bi etete wo ehya ase di free sa de no woni beba ahoso no na ode no enyina ye kese ye be kwa akotwa omukotwa still ebe sa babak na abonsete wo na etetu minim sister bia ni kuna akotwa ne mpam yensa wo enso still onyinsan akoda ne yese efa no a na ade na beda no so na akoda no ewu ne akoye no operation mesrewo memma entoa so enhausa Okope give us Herbal Mr. Drabia na tonom ebeboa na ni mogya ni nyina ama mogya no a enka wo se ba na fuanson no a wo de ni ntimi ma no etuase de akwama eboa otenetene wo nipadua no ema no pa bia ne awia bia numre bia wonum bia esiesie wiye ema onya ahoden sanse kutukankan de enim se eboa na ebuilde wo ankasa nso ema kyese wo a waye kyeko no ayese waye boho bi no etimi siesie ema onya ahoden mapa ye anim tree nso ewo mu eno nso boost immune system enti so pa immune booster nso a abusuanom bi eduro ni nie give us about Mr. ye ton drugstore ne pharmacy shop chemical shop ya benya bi ato ho now our friend 0543 222470 0543 222470 obi on ma chronic yade bi tene so jaundice adane chronic e won so malaria fever adane chronic etene so won de nde acha na awotwe bia bi eba ne so ni nyina nsasa ntontom ka wa ena de malaria ne be obi odi antontom nka no kra wo bre kakra bia na malaria no aba edure wo se wonom ene give us about Mr. na jaundice nso e ha nkofo okroma na ni nyina ya yellow na ni aye hoya ne honam dua no eni no nipadua na ni na aye basa aye wirichire enye nika na aye sanso aye hoya aye tesesebe ye de eye powder bi ena afra ne honam no enie eba ne sa mesrew edura betimi anomo ene give us about Mr. ye ton drugstore ne pharmacy shop oto a frɛ wate ne enkyere okwan abefa so abenom no obi anto ye duro yi a ye ton yi ana ebo ho dawure bi ema won koma meka nkyere se duro no ansa me yade e bia na se de kyerɛ se nom no wa anom ne saa ende eba ne saa de anya ye problem ye fault a enti ofra ye ba kyerɛ okwan abefa so a obenom no frɛ 0543 222470 0543 222470 Yaton drugstore
pharmacy shop any chemical shop bia ubenya bi ato ewo ho na still na no factory hands for no ye pebi ema ene mema ya mbekwa akoye adwuma ewo dodo ba bi etwa ye nsuo no ene ba bi ye nnu ahodo no enso betimi afre 0543222470 fry beje oso ni ama adwuma aye bra oto enre bia no nyankopon enshaipa edase papa pa wa hin na wote den ka ofri give us Herbal center yankomra na ye ba ko bi so ho ebeto so